Kaeɛ no, wommɛyɛ gyɛɛgye a, whisky bɛsi wo nkyɛn na coke one litre bɛka ho, na wowie a, wode adi asa. Dabi. Sɛ me nananom de ka whisky, whisky wie a na ɛnyɛ akranteɛ ɛwɔ Chelsea. Saa na ɛteɛ. Sante na bere pɔnfo obi antena Chelsea koraa na ɔwe akranteɛ. Abusuafoɔ ma mo nyinaa akɔ aba de ba Pokuwa TV so. Me din ne Kofi Afriyie. Sɛ ɛnɛ ɛne da a ɛdi kan a mepatwa pii bɔ mmɔden a subscribe notification bell adoma no fa to all na yɛde dwumadie bi ato a nso wanya bi na wahwɛ. Afei nso like, comment na ɛhyɛ ma abusua no ntere paa. Na madi kan ka kyerɛ sɛ adeɛ a ɛfa ahensɛm ho, adeɛ a ɛfa nkonnwasɛm ho, adeɛ a ɛfa tumi ho deɛ memfa nkame wo. Mede ne nyinaa ba abɛsom wo. Na Nnansa yi, ɛnkyɛe koraa, ɛyɛ Ɔpɛnim abosome no da ɛtɔ so dunwɔtwe wɔ afe mpenu ne 23 yi mu na ɛyɛ Sampa man no dii ɛyɛ ɔdehyeɛ bi anim a ɔkoko suae sɛ Sampa manhene a ne din ne Nana Samba Gyafra a ɔtɔ so mmienu. Na wɔ abere a ɔkɔ akɔsuae, wonim sɛ ɔhene biara nso kɔ akɔsuae wɔ yɛwura hɔnom a, ɛyɛ adeɛ sɛ nananom a ɛda fekuo fekuo no ano no, obiara yi nipa baako na wɔba abɛtu fo na wasere nsuaeɛ afiri yɛwura hɔ de ama no. Na ɛno na ɛɛ Nananom ahemfo, mekyerɛ Kyerɛwdɔm man hene, eh, Gɔso man hene, eh, Otumfoɔ Kyeame Kyeame Kwaku Nsu, ahemfo bebree a wɔda da ano no bi retufoɔ no, na wɔyɛ wɔn adwene sɛ wɔreka asɛm bi. Na yɛn nyinaa nso nim sɛ asɛm a wɔka yi, eh, Ghana ha deɛ, yɛn nyinaa obi a ɔwɔ social media bi a yɛnim asɛm dada, ɛnyɛ asɛm foforɔ. Yɛn nyinaa nim sɛ N'adɔm ahene ne yɛn wura ɔpemsoɔ ɛɛ nansa yi ɛɛ ahenni ho nsɛnsɛm akɔyɛ degya a ɛyɛ bɛma ahene kasakasa tia yɛn wura ama mmeranteɛ bi nso a wɔyɛ asantefoɔ a wɔn nso wɔ asante mantam mu ha ebi nso ɛto ɛyɛ ayampea no bi nso de ma ɛyɛ yɛn wura dɔm ahene na ɛno na nananom ka sɛ ɛɛ samba ɛɛ sampa hene a ɔba abɛsua yi no Mma ɔnkɔ nkɔyɛ sɛ ɛyɛ ɔhene bi a ɔne ne manfoɔ ahyia na whisky si ne nkyɛn. Yɛn nyinaa nso nim sɛ nnansa yi ara na yɛn wura ɔpemsoɔ kɔɔ ɛyɛ Berekum na ɔkɔyɛ Berekum ahene ayie na Yɛn wura rekɔ no nso so no, na yɛn nyinaa nim sɛ bere a ntawantawa bi aba yɛn wura ntam ne ɛyɛ dɔmahene ntam nti no, ɛmaa court de ɛyɛ ɔso de to ɛyɛ dɔmahene so sɛ ma ne nsi ayie no ase. Nti ɛmaa dɔmahene Nana Agyeman Badu, Dɔkta, Ɔseadeɛyɔ, ɔne ne nkonyasofoɔ ne n'adehyeɛ nom bi a ɛbɔ ne ti dɔm ne Dɔmafoɔ no kɔ kɔtenaa Dɔmahene ahemfie a yɛwura Dɔmahene asɛm a meka yɛn nyinaa yɛnim sɛm dada o mpakyɛ picture no ɛna ɛda so no picture no a mepɛ sɛ meka ho asɛm no ɛno ɛna ɛda so a ɛyɛ yɛwura Dɔmahene ɛne ne manfoɔ ahyia wɔ no na nananom asɛm a wɔka ne sɛ ma Sampa manhene nkɔnkɔyɛ sɛ ɔhene bi a wɔte hɔ na wɔnom whisky ɔne ne manfoɔ ahyia nom whisky na wɔnom one litre coke Saa asɛm wei nso deɛ, yɛka pɛ na wahu sɛ ɛɛ picture a meka ho asɛm no ɛna nananom pɛ sɛ wɔn ka. Megye di yie sɛ saa asɛm a wɔn ka yi deɛ, asɛ gyam sereɛ bi ɛna nananom wɔn pɛ sɛ ɛyɛ asɛm o. Ɛɛ ahemfo sɛ wɔn ka sɛ wɔn huru a, na menim sɛ ahemfo nim huro saa. Ha! Asante ahemfo, ɛ wɔn ani adin o. Sɛ etiri na yɛsi kum apem apem bɛbɛ yi. Nananom sɛdeɛ wɔn si ka no Ɛ, ɔ, ɔ, menim sɛ sɛdeɛ wɔn si ka no pɔtee paa yi deɛ, asɛ agyam sereɛ na wɔde ma dɔmahene. Esiane sɛ n'anom a dɔmahene Berekum sɛ nsɛm yi baeɛ, ɔno na ne n'apamfo hyiaeɛ a na whisky ne ɛyɛ coke si ne nkyɛn a, ɛhɛn, ebi koraa dɔmahene anom bi. Ɛho mfoni na ɛda so a wohwɛ no. Ɛno mfoni na ɛda so a wogu so a wohwɛ no. Na menim ara, ebia nso a na ɛnyɛ dɔmahene. Nti sɛ wofiri sɛ ɛyɛ wo a, gye ma ho. Ɛnyɛ wo a, eh, ma ne nna hɔ ne yɛnkɔ yɛ baabi. Na yɛnkɔ, na yɛnkɔ nkɔtie eh, nsɛm a Gɔso man hene, na akyɛ ɔbɔdɔm man hene, afei nso ɛyɛ Otumfoɔ Kyeame Kwaku Wusu, ɛhɛn, sɛdeɛ wɔn si kaa nsɛm no tuu fo ɛfaeɛ a Wɔ aber a nna wɔrutu Sampa manhene afu. Kan no, wommɛyɛ gyɛɛgye a, whisky bɛsi wo nkyɛn na coke one litre bɛka ho, na wowie a, wode adi asa. Dabi. Gya sɛ me nananom de ka whisky. Whisky wie a na ɛnyɛ akranteɛ ɛwɔ Chelsea. Saa na ɛteɛ. Sante na bere pɔnfo obi antena Chelsea koraa na wawe akranteɛ. Nananom. Ewura Kyeame, mɛda mo ase wɔ Sampa asɛm ho. Mo nyinaa mo nim sɛ Sampa asɛm na ɛba a na maka m'ano atom. Ewura Dawoma, nokorɛ ne yɛde yɛka. Mekae sɛ, Yaa Rose, ɔnka akonnwa no ho. Sɛ Akua Rose o, sɛ Yaa Rose o, ɔnka akonnwa no ho. Saa asɛm wei a mekaeɛ nti na wɔn arekɔdo me de nam. Mese ɔnka akonnwa no ho. Mɛsrɛ mo, mom yɛmfa nokorɛ ntena sikadwa ho. Yɛmfa nokorɛ ntena sikadwa ho. Me nua Judge na meka bi akyerɛ no. Yes, me nua Judge, me nua Judge. Wo nua Judge bi, nam sɛ wantua Asante amammerɛ, na wansua amammerɛ na ɔde Judge nsɛm nti, wahu animguase a aka no. So wahu wo nua no? Wahu animguase a aka no? Onim Asante amammerɛ. Onim amammerɛ. Yɛne ne nyinaa efiri baabi efiri baeɛ. Yɛn nso yɛbaeɛ no, yɛbɛsua Asante amammerɛ. Nti ogyina baabi a na ɔde gyɛɛgyegyɛɛgye ɛreka deɛ ɔpɛ. Mesrɛ wo, woma gyɛɛgyegyɛɛgye yɛ wo daa, woanhwɛ akɔ akɔsɛ wo nua no. Nkɔsɛ no. Sua Asante amammerɛ, sua sikadwa ho aniberɛ. Sikadwa ho aniberɛ ɛna sua. Binom nso mo ani nya den, mo ani nya den. Woannya sikadwa ho anim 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 anyiam a sɛ w'ani bɛbere wɔ sikadwa ho a, woannya ɛno a, w'ani bɛbere kwa. Wosua sikadwa a, na woanya sikadwa ho aniberɛ. Wogyina baabi kasa a, wonsuro. Nokorɛ, nananom kae sɛ bono akɔ ha sɔkyi, wokɔ hɔ no, sikadwa ho a woasua nti, wowura hɔ a, wonsuro. Mesrɛ wo, ɔdɔ na ehia no ɔsampa seesei. Ɔdɔ a emu oduro na ehia no ɔsampa. Ne nkabɔmu, deɛ ɛden biara, Menim sɛ sikadwa ba mu a, na Tweaduampɔn ba mu a, na Otumfoɔ ba mu a, biribiara yɛ bɔkɔɔ. Me wura Wadawoma, ɛnnɛ ɛyɛ anigye da ma me wɔ Sampa. Anigya da paa ma me. Yɛwura, Nyame nhyira wo. Sikadwa nhyira wo, na ɔma nokorɛ ne ɔdɔ ɛnnɛ wama no aba Sampa. George a wo ba, ɛbɛyɛ me dɛ sɛ wo deɛ wo nkɔyɛ George a wote social media na womma w'amammerɛ ne yɛn nananom nhyehyɛeɛ nhia wo. Asante yɛ ɔman, Asante yɛ baabi a yɛsua nyansa, yɛsua amammerɛ. Yɛba manhyia Yɛba yɛn Wura anim, yɛbɛsua nneɛma bebree. Buuku mu deɛ no deɛ, yɛsua, na yɛmfa buuku mu deɛ no nkyekyere kuro. Sɛ kuro no bɛyɛ yie a, ɛgyina wo manfoɔ so, ɛgyina w'atena nkonnwa so. Mɛsrɛ sɛ wobɛdi w'atena nkonnwa ni, na wo manfoɔ so wode obuo ne ɔdɔ bɛhwɛ kuro no so ama me. Na mesan srɛ bio, eh, me deɛ mɛfrɛ wo my lord prɛko pɛ. Na my lord mesrɛ wo, mfa deɛ yɛde tena kɔɔto nkɔtena ahemfie ma amammerɛ ne amanneɛ nhia wo. Na ntamkɛseɛ deɛ mesrɛ wo, ɛne woantoto no ase. Na abere nyinara mu ma wo nan nyɛ ntiantia wɔ yɛ wura anim abere biara Asanteman yi hyia no deɛ woyɛ bia gyae na bra na bɛsua na wotumi de akɔkyekyere wo kuro Sampa ama me. Ɛdi kan mede eh, aseda ɛdi kan bɛma yɛ wura sɛ asɛm yi siiɛ no ɔbrɛ mu yi neɛ ɛsɛ fata biara no ɛsɛ ɔyɛ wayɛ na deɛ mɛsrɛ ne sɛ eh, me nua gyagya wo bɛyi anaa sampahene foforɔ a ɔrebɛsua akyerɛ yi wei, mɛsrɛ no sɛdeɛ na Joe Odom kaeɛ no, wommɛyɛ gyɛɛgye a whisky bɛsi wo nkyɛn na coke one litre bɛka ho na wowie a wode adi asa. Dabi, gyɛɛgye wei deɛ ɔbɛyɛ gyɛɛgye a wɔsua amammerɛ ne amanneɛ aka ho. Ɛpɛ sɛ woma wo nan yɛ ntiantia wo fie ase na dwumadie bi a ɛdi biara nso sua na wode aka nwoma no a wasua no ho. Ɛsɛ Ɛnam dodoɔ wei ɛnsɛ nkwa. Wasua buku no te sɛ sua amammerɛ ne amanneɛ ɛna ɛbɛboa na ka wɔn nyinaa bom. Baabi a wɔde bɛfa bi akɔ twa fa hyia wɔn. Yɛnyaa wo no ne yɛhu sɛ yɛnyɛ obi a wode bɛbɔ ani wɔ soro hɔ. Na obi a sɛ me nananom bi ka whisky, whisky wie a na ɛnyɛ akranteɛ ɛwɔ Chelsea. Saa na ɛteɛ. Sante na Aberempɔnfoɔ obi antena Chelsea koraa na wawe akranteɛ. Nti wokɔ no, ɛba mmra ne a wɔn hɔ a ne wɔn mo ani. Na w'amanneɛ ne amammerɛ a wonim sɛ wo nana, ɛha na ne ti hyɛ, aha na ɔfa tumi a ɔde yɛɛ man hene no. Ma sunsum no nni w'akyi. Yɛwɔ gyidie wɔ wo mu sɛ yɛn Wura sunsum nti wobɛtumi akɔ na woayɛ ama no ayɛ yie. Nkabom no ka wɔn nyinaa bom fa anidie ne buo ma deɛ ɔrema deɛ, bra ne yɛmmɔ no dɛdɛ. Abusuafoɔ, video no na wakɔ akɔhwɛ no. Sɛbi obi nom aduro ma yaafoɔ, nananom nso deɛ wɔn asɛm deɛ obi nka ma wɔn koraa. San sɛ wɔn wɔn nim wɔn asɛm ka. Nti na yɛse sɛ wo tirim fan a ntiamoa nku. Wo tirim sɛ ɛda hɔ pefee sɛ ade fufuo a anaasɛ nwera a ɛnwo bi anka mu a ntiamoa wɔnku da. Nti saa asɛm a wɔn ka yi deɛ Ɛɛ, me deɛ meteeɛ na mese daabi, asɛm wei paa deɛ, mɛba na maba abɛte ho de akyerɛ wo. Sane sɛ ɔhene bi akosua yɛ tufo, na afutuo no, ɛhɛn, ɛwɔ nnidisoɔ nnidisoɔ. Ɛno bi na wakɔ akɔtie no. Abusuafoɔ, na yɛmfiri ɛyɛ nananom afutuo hɔ na yɛnkɔ ɛyɛ ɔkye hene hɔ, Ɔsagyefo Amoatia Ofori Panin. Na ɔno nso eh, wobɛwura n'ahemfie a maka kyerɛ sɛ adeɛ ɛyɛ ahensɛm ne nkonnwasɛm deɛ memfa nkame wo koraa. Na nansa yi a ana ɛyɛ nananom bi a wɔn ɛwɔ ɛyɛ adehyeɛ ɛwɔ ɔkyeman wɔn nso bi sɔ afena mu suae kyerɛ ɔkyehene eh, ɔsagyefo eh, Amoatia Ofori Panin. Na wɔn bi ne ɛyɛ Ahene nana hene, ɛna afei nso ɛyɛ Twafoɔ hene, Ɔkyeman Twafoɔ hene. Wei ne ahemfo a ɛsɔ afena mu suae kyerɛ ɛyɛ Ɔkyehene Ɔsagyefo Amoatia Ofori Panin ɛwɔ ɛyɛ Apueɛ mantam mu. Na kyerɛ sɛ ahensɛm no sesei ɛɛ bra no bra no nyinaa yɛbɛkɔ so a na deɛ ɛkɔ so nyinaa yɛde abrɛ mu. Na Ɔsagyefo Amoatia Ofori Panyin ka asɛm bi, ɛɛ, mepɛ sɛ yɛn nyinaa yɛkɔ na yɛkɔkɔtie bi. Yɛba a, na afei nso deɛ aka akyire nyinaa mede aba abɛsom wo. Sɛ Gyankrɔmaa ne Yaboakye nananom. Me nso meyɛ Gyankrɔmaa ne Yaboakye. Ɔkyehe a ɔte akonnwa mu nnɛ yi, ɔyɛ ɔkyehe soronko. Me nko ara. Ɛna meyɛ ɔkyeni baako akyire ne anim. Me nua ɔwoo me yɛ ɔkyeni pure. Me si ɔwoo me ɛyɛ ɔkyehe ɔkyeni. Yɛn nana akɔdwo dua nea ɔyɛ papa a ɛtene nyinaa ɔse efi Mampo Asante. Yɛn nana Kofi Poku ne se efi Akuropɔn. Me wɔfa Kwara Manfo ɔse efi Kumawu. Me nua Kwadwo Alex ne papa no fi Asiakwa ne Tafo. Me nko ara na meyɛ ɔkyehe a meyɛ ɔkyehe ɛyɛ ɔkyeni 100%. Me nso na meyɛ ɔkyehe a meyɛ ɔkyehe nana. ɛyɛ kyɛbini ɛka wɔn ho. Ɔtwehene na akasa no o, ɛhɛn, na abere a wɔkasa no, ɛɛ, wotumi sɛ ampa, nananom ani agye papapapapapa. Wakyerɛ wɔn n'ase, akyerɛ wɔn adehyeɛ no nso so, deɛ ɛwɔ sɛ wɔyɛ, ɛna afei nso kwan a wɔbɛfa so a ɛbɛma ɛyɛ ɔkyehene nso, ɛɛ, ɔno nso ahenni no akɔ so atu mpɔn na afa ne ntoma pa de afira. Na ɔkyehene saa wɔnim asa, Hɛɛ! Nananom, mo a ɔpeafo, mo nim asa papa. Ɛno na w'ani gu so a wohwɛ no. Wotumi sɛ wokɔ kuro biara so a, kuro biara wɔ sɛdeɛ yɛsi esi ntwene so, ɛna kuro biara nso wɔ yɛsi ntwene so a sɛdeɛ yɛsi ɛsa no. Ɛno bi na ɔkyehene ɛsa no. Yɛwura deɛ yɛ fɔntɔnfrɔm, ɔbɛsa no correct. Ɔkyehene nso deɛ ɛyɛ fɔntɔnfrɔm saa, nanso ebiara wɔ sɛdeɛ yɛsi ɛsa no. Ɛno bi na wohwɛ ɔkyehene deɛ ɛwɔ ɛyɛ kasamfoni no so. Abusuafoɔ, ɛɛ Akwasi Broni Brɔfoɔ sɛ on this note, aha na mede wobɛsie. Ɛsiane sɛ anoma ɔkyɛ dua so a wɔgye boɔ. Eti Kofi Afriyie mede wobɛsi a na video biara ba akyi ɛyɛ ahensɛm ne nkonnwasɛm a memma w'aso nsi wɔ ho. Mɛba na mede ne nyinaa aba abɛto w'anim na woahu sɛdeɛ ɛyɛ ahensɛm, amammerɛ ne amanneɛ si teɛ. Na sɛ wontaa nkɔ wo nkyi a, mepaakyɛw pii, afe no ano ahyia, kɔ wo nkyi, kɔ no kɔsua amammerɛ ne amanneɛ, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛto wo a, wo nso wobɛhunu kwan koraa a wobɛfa so a ɛɛ wobɛtumi atoto wo nneɛma de afa. Ɛɛ abusua wo deɛ ne sɛ wobɛ subscribe to Poku One TV, na afei nso like, comment na share na obi biara nso ntumi nyɛ bi nhwɛ. Me din biam ɛne Kofi Afriyie. Mede wo asi a, dasɛ dɛ video bi aba akyire a, yɛbɛsan so aba ne yɛne wo aba abɛdi ho nkɔmmɔ. One TV.